Ɔyɛ ntra so, na ɛde wayɛ ma atra so. Wofi Ethiopia kɔfaa Southern Sudan, betwaa w'agua wɔ Twifo man, dim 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 kogyee Nyanawaso bɔɔ so. Ɛna wosomaa wo ara wo wɔfaase Asemani na okogyee Ghana man bɔɔ so. Hey! Ti nea wo nananom ayɛ na wo nso woyɛ wie a, Monuyɔ oo, monuyɔ. Dwadu biako nsensrɛmɛ yi, ama nka akoro akoto tenten. Ade kyee a wama akyere nsɛkyerɛ. Ade saa me nso a wama asam nsɛkyerɛ. Na sɛkyerɛ hene ne hena? Wonyɛ boti ankama, wonyɛ daase ankama, wonyɛ kramoti pɛn, wo nso a wonyɛ mprempren yadom. Akɔmfo mpo suro. Ansa Sasraku nana, Sasraku amoa, ɔkoroma nsa amoa, dade a wɔmmɔɔ kasiri, ɔsabarima berempɔn a wakɔ anadwo ma adehye ne nkoa guan, ɔberempɔn tɔtɔ a wɔtew dampan kɛse ase a yɛde twene kɛse gye w'akurum. Wo na ɔbɛwo odum ne odupɔn nsa fɔntɔmfrɔm ma asase wosowee. Opumpuni ayɛboafo. Opumpuni agya nyanawase ni a ɔbɛforo odupɔnkyɛ nyanawasi edu. Biribiri basaku a mmofra ne mpanyin nte wo nka a wobɔ aguaa na wɔsan bɔ wo ho aguaa. Woyɛ ayɛbo akɔnnanna a ogya tua w'ano, wo nso a wɔannɛ wo. Ɔsɛsɛ dua kɔkɔsɛ bi a wosɔ ogya anhye wo anka wo ne odupɔnkyɛ dua pɛ. Ɔmaa kusi ba a ɔte dɛ ɔmaa de nkira kwadwo da no a wakɔ ogya ama nko adidi sentene a kɔnom asuo kɔmɔ. Adua agya apɔnkyerɛ ne agyigya nsuo ama nsuo agoru. Agye nkɔkɔbo ne abisadua ba a Watutu agya agu ma asɔmorɔmfe adɔ na antwe anya dabere nɛ. Asubin agya kakari botwi ɔwɔ awansani aprɛ ho kɔtɔkɔ. Kwadi aso ɔborɔfere. Kwati akɔmpem na na awosua yɛ ne nimire nam. Gyenti atitiri ku a wosɔ ogya mu nso a wannɛ wo. Ɛnnɛ woyɛ gyenti atitiri ku a ɔman hwehwɛ ɔdo akɔ ɔsa ma ɔsɛ nyanyam. Woa wo nua ɔkyere si aboa kɛntɛn akurɔkɔ so waba ne dim ɔhene aduan na nti yɛwura kasa kasa. Nana ee, w'asɛm ni o. Yɛda mo nyinaa ase sɛ daa ne daa moka yɛn ho na yɛde nananom nsɛm bɛsom mo. Daasebrɛ Osei Bonsu ɔtɔ so mmienu dɔ te yie no, yɛkɔsomoeɛ. Nananom baeɛ ma ano yɛ fɛ, ɛnyɛ Asanteman nko. Kwasiada a ɛyɛ ɛda a ɛtɔ so mmienu no, National House of Chiefs, Ɛna afei nso National House of Chiefs wɔn ba ma no yɛ fɛ. Akwamu man nso baa ne mmarima mu sɛdeɛ yɛsi nim wɔn no. Na biribi nti no, ɔde ne ho kwafo akoto ɔtɔ so mmienu a wɔyɛ Akwamu man hene anaasɛ Akwamu hene kɛseɛ. Biribi nti wantumi amma. Ɛna wɔtuu n'abadiakyire, ɛyɛ no second in command, ɛna wɔmaa no bɛsii n'ananmu. Asuma Yaw hene, ɛyɛ Nana Akɔnɔ Bɛkan a ɔtɔ so nnan, ɛna wɔmaa no bɛsii n'ananmu. Na sɛdeɛ Akwamuman baeɛ no, wɔba ma no yɛ fɛ. Yɛreka Asante a, yɛnka Asante abakɔsɛm ɛberɛ a yɛbɛyi sɛbi Ɔhene kɛseɛ Nana Ansah Sesiriku a ɔyɛ Akwamu hene a na wɔdi kan. Ɛberɛ a adidie too ɔpem sɛ ɔsɛetu na wɔwɔ Akwamu no, Kwaman mpanyinfoɔ sɛbi wɔn kɔ Akwamu a wɔn kɔsrɛɛ a na nka wɔn kɔsrɛɛ a wɔde ɔpem sɛ ɔsɛetu reba Kwaman no. Nana Ansah Sesiriku wɔ hene kɛseɛ huu sɛ adedie anaasɛ sɛbi ɔsɔn sɛbi anya adɔ ɛyɛ diberɛ kɛseɛ na ato ɔpem sɛ ɔsɛetu. Ɛno nti Nana Ansah Sesiriku yii ne sadɔm mmaako mmaako ahasa ne akyire, ɛyɛ 300 soldiers na wɔde wɔn kaa Ɔpemsoɔ Setu, ɔne n'adamfo Obirikɔmfoɔ Komfo Anokye ho ma wɔn bɔɔ wɔn ho ban ara de wɔn bɛduru sɛbe ɛyɛ Kwaman. Ɛnam adeɛ a Nana Ansah Sesiriku yɛ de maa Asante no nti no, saa berɛ no na asafo ne na ɛyɛ kontire de ma Kwaman man no. Ɛno nti Ɔpemsoɔ Setu bɛduru Kwaman no, ɔde sadɔm no nyinaa de maa asafohene. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛda abakɔsɛm mu na afei nso so no Akwamu man bɛhunu sɛ adeɛ a wɔyɛ de ma Asante anaasɛ wɔyɛ de ma Akwamma man ansa na Asante reba no wɔde daa ne daa wɔde bɛkae no nti no ɛno na ɛnam soɔ ama asafo din daneeɛ a ɛbɛyɛ Akwamu. Ɛno nti a yɛwɔ Kontire ne Akwamu no yɛasua ho adeɛ dada. Ɛno nti Asante bɛba na Asante kanko no nyinaa mu no, sɛbi ɔsɔ sɛbi anya dɔ, Akwamu ka ho. Na Boahe, Nana Boahe Anantuo, ɛko a wɔn koeɛ ma Asante dii Dɛnkyɛaso nkunim no, Akwamu man nso ba bɛboa bi. Ɛno nti ɛyɛ ɔdɔ ne wɔdɔ na ɛda Asante ne Akwamu ntamu. Ɛno nti Naano Kwasiada, sɛ yɛhu Akwamu wɔ Mampoa na ɛnyɛ biribiara, na ɛyɛ ɔdɔ a ɛwɔ Asante ne Akwamu ntamu no nti no na ɛnam soɔ ma wɔbɛdaa wɔn dɔ adi de kyerɛeɛ. Akwamu man baeɛ no, wɔn amma no sɛbe sansa kwa, Wɔn ba no, wɔn nsa bɛkyerɛ adesiedie, kyerɛ wɔdɔ ne nkabɔmu. Kane no, na saa na ne yɛnim nananom, saa na ne yɛnim ɔdɔ a na ɛwɔ yɛn ntamu. Ɛno nti sɛ yɛsan kɔ yɛn akyi san kɔfa ɔdɔ no ba a, ɛyɛ adeɛ sɛ ɛbɛboa. Mom yɛnhwɛ berɛ a na Akwamu man no, sɛbi wɔn bɛpue mu wɔ Mampong a, na wɔn atena wɔ mmarima mu a, second in command de ma wɔde ne ho Kwafo Akoto ɔtɔ so mmienu, Kwawu Akwamu hene. Wɔdii wɔn anim de wɔn baeɛ de wɔn bɛkyea fɛfɛɛfɛ ma no yɛ akɔnnɔ amanneɛ kwan so. Mom yɛnkɔhwɛ mmra. Akwamu, yɛka aduan a, ne yɛka akwamu a, Asante bɛyɛ Asante. firi Akwamu. Ɛno nti, ɛnnɛ yɛanya Akwamu wɔ ha a yɛne no bɛdi nkɔmmɔ ne deɛ nti a ɛnnɛ waba Mampɔn. Ɛsiane sɛ ɔpanyin kɛseɛ ne ɔhene kɛseɛ wɔntu ne to kwa. Ɔhene kɛseɛ, wei deɛ ɛho sɛ wode n'anya abɔ wo kɔn mu na ɛkyerɛ sɛ w'ani abere. Ɛnnɛ wobaa Mampɔn. Yɛnim wo ne Asante, na mmom yɛnnim wo ne Mampɔn. Ɛdeɛn nti na ɛnnɛ wobaa Asante Mampɔn? Wadaama. Yoo sɛ me a mekasa yi me din de Nana Akono Bɛkae aba bio. Me ne Akwam Ɔsom Anyawa, Akwam Mankrado, Akwam Guantoahene. Na nnɛ megyina ha a na megyina ɛyɛ mea me wura ɔde no kwafa koto a ɔtɔ so mmiɛnsa. Na sɛ yɛka Asanteman deɛ a na yɛtumi nka Asanteman nya Akwamman. Na ɛyɛ yɛn nana Akwamuhene Ansa Sasraku, ɔno na sɛbe ɛɛ ɔbɔ Asante ne Asante di ɔko, ɔde n'asraafo ka Asantefo ho ebae ibedi ɔko igya Asanteman si hɔ. Na sɛ yɛka ne yɛka ɛyɛ Mampɔn so deɛ a, na kyerɛ sɛ Akwamu di ntintiman paa abere a ɛyɛ ɛɛ Nana Boahen Anantuo didi ako na Akwamu hene ka ho bi ansa sɛ Serɛku ka ho bi. Enti sɛ nnɛ brekyi abɔ Mampɔn deɛ a, na Akwamu ntumi ntena hɔ nhwɛ nhwɛ na na ɔde no kɔ afakoto. Ɛwɔ sɛ ɔtumi tu. Ɛyɛ me Nana Akonɔ bɛka baabi a ɔha metɔ so anum. Ɛyɛ Mamfehene ansa sɛ Serɛku na yɛba na yɛne Asanteman bɛka bom na yɛkora Nana akyi. Meda ase. Yɛso yɛda ase paa ne mma yɛ a mode aba. Na yɛhu sɛ wokyerɛ adwa, yɛhu sɛ wobɛkyerɛ adesiedeɛ. Ɛɛ na adesiedeɛ deɛ ɛyɛ adeɛ a yɛde yɛne Nana ɛɛ Ɔsɛe Bonsu ɔtɔ so mmienu edi nkra. Sɛbe Nana ɔno ɔyɛ ɔhene ɔyɛ ɔbrempɔn nti sɛbe sɛ wakɔ ne nkra akyi anaa wakɔ akura a ɛwɔ sɛ yɛtumi kata ne ho. Ɛwɔ sɛ yɛtumi ma no biribi mpɛtea sika sɛbe ɛyɛ akwantu na otu na ɔkɔ a nsu koro obetumi atɔ bi wɔ kwan so na ɔde akyia anaa ɔde adi nkra ama yɛn a sɛbe wagyaw yɛn wɔ nkyiri no. Yɛnim sɛ Nana nwuiɛ, Nana kɔ akura. Mpacho yɛda ase paa ne wo berɛ no ɔda Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Na ɔmma nkwa so. Akwamu Hene Kɛseɛ, The Second in Command, Nana Akono Bɛkan a ɔtɔ so nnan. Otwi dɛ mpo Onyankopɔn nananom nkɔso anyɛ wo kɛseɛ wɔ akwanya kɛseɛ a wɔde maa me n'ano Kwasiada no. Wo nkwa so. Wo wura Akwamu Hene nkwa so. Nananom nkwa so. Akwamu man nkwa so. Ghana nkwa so. Yɛda ase. Me din de Maame Fauzia. Otwi dɛ mpo Onyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛhyia. Makram.